na hafo mantam no panyina wono na wo hwe eku a wono ehwe ne bone ho nsam so mekyerɛ hafo regional commander na Courts Control Commission no Kofi Boatin opanyin wode nsam wa todwa no wo kyerɛ sɛ kwane amanfo binum fa kwati kwan so di no bone wi ne trauma do wura saa mantem ho no ha dwen pa nti wode adehwede to mpanimfo bɔbaa ni mu sɛ wo mo nhwɛ na asan hodo a ebewura hafo mantem bo no wo mo ani nkwa wo sɛ be ya omanfo nya saa kwanya ne biem. For regional commander, no eneda NACOC Control Commission ano Kofi Boatin edi ato anetifo ene esukufo enim se womo hwe se womo ebema wonini akọ adesua ebeboom se ne omanfo ebetwe omo efri enubone edwedie hu abra wo kasa eye World Drugs Day no ewo ntotoso wode nsem se na tudwa ewo dwumedi na se king of enubone ne de eba hapa did ye guso a ye ne police ye miamum police panifo kwa mefa so a trafficking rules na inubone no efa ba nkankan bono region na nkankan na eba hafu ahono na eye wi no dodo na efriba trauma don so dodo na efrisrim eni kumase ene ba ye region ha nti eno no ya de ese hawa e wo hasisi ye ni problem of inubone dua e wo ha nkankan ni wi se Ghana de wi dua ne wo ha Ghana enia cocaine wo ha na se enia heroin e wo ha nti ye hafo ne de nam say commercial activities are a certificate not a lot of mining. District Chief Executive DC or a certificate not Anthony Mensah and so Edin same say na two dra ewo dwumedi na ase. Binim say dwumedi a ye die we ene we no. Say ye to aso a e ma manfo hu say du bone no nya de a ya de. Ebi e de adwene mu a enye papa eba. Ebi so e mani papa bo esai. Enu ti no na ehu behia say the boy etimi koma obia na mesre na Court for no say ma o ma no so school for yi kwa so edwom for e wo ho ba bia nipa wo bia